na ye afi kwawie edie na ye nso ye pese ye na Awurade nante no ensesan ye ba ye na Awurade nante mu. Hallelujah. Amen. Anase die na ye na yetimi atwea ba Awurade bebre chen de ye hu efiri se ye twe be ne bebre ade ye hu na betimi aboro so e betra so. Hallelujah. Amen. Bebre wo ho wo de da na di bebre ye yankofa wo ne na ba wo na so ye so. Hallelujah. Amen. Ye mu bebre wo ho a enema bi bekoso ade nte wo da na di ni se wan na di na esia ebia na ba wo be bisa ne se na ye de na nipa semesiti asafo ni mu na se ya dai ato no ebia sipen emanya me kan se eye asem we ye obebisa me nti na me ye dai me da de na di anase nipa ne de na wo se to no na anya dai anto eye na ba wo ho do no de da hintasam ede be nti na nipa kro na mu ene Awurade nkita hodie no antimi anwie peye na ko ba se na ba wasem obebisa no nti ene ma wo yi ni free sa problem ni mu. Amen. Eye ade enketenketin bi e ma ye ntimi me Awurade yie eye niema bi e ma atwe free Awurade eye niema bi e ma Awurade etu nani a na wo so wo gie straight enye yie agese wo de ko si na ba waso ansa na wa ye dan wa chi yen. Amen. Etwa se ade bia eye tomache me Awurade ayonkofo mu no mesiesi me ni Awurade som mu etwa se won so ade biara aya hyansode anasa aya mark aka wo Kristo som ho no so ye dan wo siesie de aye twa no won so ye dan opepa. Yes. De aye question mark na wo hwe ye dan ayi question mark na efre ho. Hallelujah. Woni munyame a woni ne nam a me ka kire wo se wada roma question mark bi ada wo Kristo som no yifri ho. Amen. Efise nyetam bia ana ye benya kwanya no. Hallelujah. De ye hu ni say we de ye da kopɛ entimi nya hwe eya yensan mi say ye hu say na Awurade nso aye ye ne hu ni say entimi nya hwe o na nyame ne tumi na ye ne nam no nso aye. Hallelujah. Amen. Esi obi na anya sa kwanya no ebia na me ntimi nya sa kwanya no esono obi ani ne ti o. Yes. Ebia na won so ntimi nya sa kwanya no enti se me ma nya na won so wanya na sa ebrani mu na doni mu no die ne betimi aye den esi ana die ne beto ye ya ye nkyerechemu wo ye ntale hyemu. Hallelujah. Amen. Sebe ya me kwa sori na hu se we ye asole ntale ye dabre umma so a na no kura no asole ntale ye dabre no kura na wo de wageji pass ada de no why wadwen so be den wo be hye enya sa asole ntale enti ko yi bia na wo hye me boa. Hello. Hi. Asole ntale enti wo fa bia na wa hye se wo de obaka se oh we na ne de me den me hye sa na Awurade nso yiyi mu e wo honhom fam na nchichemu na wo chichemu no medofo selection na waye no enchemu no lai ben na medim na wonso a wote wo ma me sister wonso abisa won se wonso lai ben na wonso ye dai wudim efa hifa na wogodi watale enim efa hifa na wagodi mu wo honhom efa hifa na wodi wo Kristo sum mu efa hifa na wodi e wo nkwagiem. Amen. Lai ben na wodim Kristo sum lai na wodi mu na se wodi nkwagie lai no nyame se kwan bia fore ekwan ne de obebi amaye nanso si yenya wiase nyema nyina yenya ware papa. Yes. Ye kuna to kai samaye ye ko market ye wode ye de ko ye kwa sori ye wode ye de ko ye pie ye wode ye de pie na aborosan ye to aso be de wo ho na ye gina so won ko egu ase o mosom ye ni nyina ye bewu. God bless you. Asimbisa. Mesi ye be den Ye bewu. ye bewu. Na sa fefedie nyina nipadua na nya no kra no so de na wanya nipadua na fefedie mebubo so nyina wanya nko esom no madam
master wo kai nie ka be na betu ka kinsi doso ye de gu 7 trays so enti de wo hwehwe mu de wo pɛ ne wayi na wo de ko master boss empabo ani etwetwe ho kra no so no kra no why na serve kra ni pedue na nyankrofo oto ne ntare osini niema ye ne bibia kra na wote wu no anase kra na nyame ese ye ne dia ba ni pedua ne de ye be fa na asase so ye be san ja na asase so no kra no emom enya nkwaje ba ni pedua ne mom ewo dedi ni pedua ne gie ewia ne asan bisa ye ho se na kra no so hello Hi. Kra no wote ye mu de ono ne sombo de ono ne ni ho a ye ntimi mfra o madam kra na wo mu ne firi mu a ye ntimi mfra o se ye ntimi nkasa mu menko a munye we mame Yes. ntimi nkasa me de me bo mu ana bibia ye din kra ne firi mu bo mu emmo o kasa nkasa Yes. o kɔ enko wo hyade enhwe se kra no momu esombo no Yes. aya na ye bisa se mpra dodo ahe na ye siesie kra odofo ye bebre afini nyina ye bebre afini nyina Yes. die rade mpa nyina ye bi ye de opɛ kakra na ye de opɛ kakra frafra ye didi na frafra bebre na so ni nyina mu no odom no ekura ye mu Yes. odo no edi achi enti akamre kuman na fie kwawie yi enti mi ya atwimi fre rade nchen no enti mi gusu aya ade wura mu de wonso wo ya atwim fre rade ho no wonso begusu aya de wura mu de abo from ana Asembisa wo. wonso begusu aya woti wosisie wonni made bia aya nanso da woni rade ntam mensumi ni me de na wonso ni mo de enti sanka ye ni ba ye ho so wasam a erade se me ne wo nyina nsua ho ade ho a ne ya hyase se de ye sinto ye ye firi ho a menim de entia e bia na sa kwanya enya ne bebre afi no ne bia na 2026 ye nya sa kwanya no Yes. menim de entia asem we no e bia na kwanya na ye nya na fi bebre no na fefoforo ebesimu no ebia na kwanya na ntimi no so saa enti nyame ma me no mienu ani aba ye ho so se eniema bia ye wo mu a wo mpa ne ye nya den ye njai Amen. Amen. abrabo bia wonim se ebata kristosum na ene ne mfa no jem Amen. koni pedue ni mu a wonim enchichemu no na me bi sase uka asore kofo ho anase uka wo mu omanya nkwaje ho eye question mu odu Yes. de ehe na uka ho lai be na udim Yes. se wo hwe wo kristo kwan wo fa so nyame a kwan ya wo fa so di last stop nyame achi a wo hwe lai be na udim me de kwasi ada sore wa ha etimi ni de last stop nyame kan so ene wonim lai a udim Yes. media me magwasi ada sori so de last stop nyame kana ha na me ne mapa me bambo me yiedie madwuma nkwaso me shida aha na wonti de last stop nyame kana magwasi ada sori kura medi so eno nim liar udimo honhom Yes. na se obehunu se ukwa sori fofora eno so nim liar udim oh da bi bagwasi ada sori so de nyame kana nkakra kra mejai enya ntimi fiti bra kopa nyani nyina sa Abotre. eno so unim ba bia ugina hallelujah Amen. oh we dey one day pe me ya nya hwe eno so unim ba bia ugina no pa Yes. Same so mete saa me so nim ba bia me gina won so te saa won so unim ba bia wo ye den ugina enchichemu no he na wo ugina mire kire ba ni gina bia na se ugina dwanten ni gina bia edwanten gina bia no wonim ba bia wo koro
Emirechire nim edua bre no so no sa emirechire gina bia no so no eno so nim ba bia wo ye dai wo ko. Yes. Eni de be free mo ye dai abama wo. Me no nukure bobe no na megya ne okuafo no. Wo se me ni enukure bobe ne megya ne kuafo Awurade yiyi ho ansa na fe no aye dai akwa wiye. Me se Awurade ye dai o jiji ye. Message kire se wo yiyi me ho wo yiyi wo so ho. Yes. Bibi wo ye ho atwa se wo yiyi ansa na fe na ye dai akwa wiye. Age se mia me gitum se wo nyiyi ansa na watimi aye. Age se wo ho so gitum se wo nyiyi ansa na watimi aye dai age. Se wo anya ntuma wo ntimi nyiyi. Dabi. Se me so anya ntuma wo ntimi nyiyi me ho. Na mom anka me hwe. Ana wo so anka wo hwe efi se don yi mu ni bre yi mu ami mi gina he wo de me pama me. Won so ti wo do pama wo. Etu betimi aye de wo pe. By time wo ba. Oh. Time wo ba. Oh. Emre bi ba. Jesus. Enfie bi ba. Bosumi bi ba. Enakuma bi ba. Hey. Na wo da ho a. Age so bi na so mu. Epeja wo sere. Na ye de dress na ye de be so ye de ahyew. Na tare nso e do nsa wurawura mu. Na ya pepi bi de asosomo wo chi. Sabre no na be wo se. Abusuafo na decide ama wo. Na abusua ni decide ma wo wia. Na e kire se de wo kan se anipadua yi. Yes. Tie no na be sa kwa na tie ni mu no. Sabre no na be wo se wo kwahya na tie mu wa wo yeyia bi. Na kra na wo kwagye no so afiri mu. Na kra na kwagina temu dwa kese bia. Yentimi nyina no. Na Bible say papa na nim hwene to the sense wontimi ponhwe na nim na wo de yiyi wo no se na me ya baba wo ntena me de bibi yi me ho no na me ya brantie na me wo sisi me wo so na me de bibi yi me ho. Yes. Safi eko na wie ya kakakere se Awurade kire me no mienu se enyinyi mu bi wo ye mu enti etwase ye maye ho kwan. Yes. Na wo yiyi ye mu etwase wo maye ho kwan. Yes, Lord. Enyinyi mu bi free ye mu. Amen. Enti se da se bu akwan bi afori yi. Dia wo wiwe wo sabeka na wo nsaka nso ye den a wo wuo eda ho. Biye ye bia bekwa wiye yo. Ayi ni ti aya ma me so na me ne wo beka se ya me so anya me so na me ne wo beka se o ya me so anya me so o na me ne wo beka se ya me so ya me so. Eka adwuma saye ne so a Wo Yesu timo sujadie ne so a wo Yesu timo voice a metene se se ya me hia yale ne so a wo Yesu timo. na mahia sujadie ne so a. Yes Lord. na mahia breguo Yes. ene so a. Yes Lord. na mahia fialiwa ene so a. Yes Lord. Achirisan Yes. afi wa wom wo Yesu timo wa woka de nyame boss no wo Yesu timo wa woka de nyame boss no wo Yesu timo. honkokro fa ne sanka. Yes Lord. honkokro fa ne saka ho Sesia honkokro fa saka ho Sesia honkokro fa saka ho wo Yesu timo achira ha wo Yesu timo Moses fo ne mla wo Yesu timo braha wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo ani so bia wo Yesu timo ani so bia wo Yesu timo sadimu wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo. Yes Lord. ani so bia Yes Lord. ani so bia Yes Lord. ani so bia Sesia the power of the Holy Ghost the power of the Holy Ghost the power of the Holy Ghost sadimu. Yes Lord. Remember no Yes Lord. Yes Lord. Yesu timo ani so bia Yesu timo ani so bia wo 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 Yesu timo Jesus wo Yesu timo wo Yesu timo. Yes. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. ani so bia Yes Lord. ani so bia Yes Lord. obasia Yes Lord. ani so bia wo Yesu timo ani so bia wo Yesu timo ani so bia wo Yesu timo. abuko Yes Lord. abuko Yes Lord. abuko Yes Lord. abuko Yes Lord. asia Yes. asia wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo wo Yesu timo. Yes. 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 asia Yes. asia Yes Lord. Yes Lord. asia Yes Lord. asia Yes ani so bia Lord. abuko ani so bia abuko ani so bia abuko ani so bia abuko ani so bia abuko Wo Yesu timo. hey Yesu timo.
Lord. Yes, Lord. Yes. 1, 2, 3. Yes. What's the winner? Yes, sir. What's the winner? Yes, sir. What's the winner? What's the winner? What's the winner? Already said it's a say. Already said it's a say. Already said it's a say. Hey, what's your? What's your? Yes, Lord. And this will be. We used to demo. Yadiana swa. We used to demo. Anya yene swa. We used to demo. Fairly one swa. We used to demo. Nkugu ene swa. Yes, Lord. Aya dia toso. I son. Yes. I son. Yes. What's your? Yes. 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Cecia. Yaliasia. We used to demo. Yadiana swa. We used to demo. Etana swa. We used to demo. We used to demo. We used to demo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We used to demo. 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 Yes. What's what I be? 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 Yes. I am the sword. Yes, Lord. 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 What's your? Yes, Lord. What's your? Cecia. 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 What's your game? Cecia. What's your game? Cecia. Approve it. Cecia. Approve it. Yes, Lord. Approve it. Yes, Lord. Approve it. Yes, Lord. Approve it. Yes, Lord. 1, 2, 3. Yes, Lord. 1, 2, 3. Yes, to demo. 1, 2, 3. Yes, 2, 3. yes, to demo. Yeah. Yes, to demo. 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 Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, to demo. Afe ni suo biala. Unhu ni fareba. Yes, Lord. Ade na de ban unhu. Asa etim ho. Asa bo. Awurade besio. Amen. Awurade besio. O Yesu demo. Awurade se wa woni so ani mu odin pa. Me ntu wa ye ba kwa na me fansi mfimfi ho. O Yesu demo. Odne honhom be bo wa yenim. Ade aso sa ne so adenden ne so. Wa wonim sa woni so ani mu odu. Yes. Ayesa po. Oye ne dan ne tim ho. Yebeka Jesus. Yes. 7 times. Yes. Wana waka ho wo sa kwan ne so. Yes. Awurade de wo je be ma wo. Amen. O hyesefo ne nya ready. Yes. Pesa nsa ne yebeka no ma wani nsisa ne so ane so. Ade na ache wo brem. Ade na wo bɔ ho mpaye sa. Yes. Ade na nipa sere wo ho. Jesus. Ade na yatrete yan sahwa wo so wo ho. Ade na aye wo su ne kwada na. Yes. Ade na aye problems. Jesus. Ka say Jesus. Jesus. Enti wani wo hyesene enti wo mani. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Eni so aduduro bia so me. Eso adudu biara so me. Awurade sia me. Awurade sia me. Wonto me sia me. Utu me sia me. Jesus sia me. Jesus sia me. Jesus sia me. Jesus sia me. Afe ba onsam sa. Bounce. Osi janye manim. Yes. Onsa na first na gut no wo so ne manim. Osi ka chom so munya ne manim. E be hye wo. Yes. Janye manim. Be hye wo mo. Yes, Lord. Ja osi onsa na gut no wo so kuta ne manim. Mo munya ne manim. Yes. Jesus. Jesus. Sia me. Sia me. Ka ba jandara. Yes, Lord. Ya hye bebre. Epo bi so bie. We used to demo. Yes. We used to demo. Yes, you nyina na po bie. We used to demo. Yes, you nyina na po bie. We used to demo. Yes, you nyina na po bie. Yes, Lord.
Ha, why na so ampene? Yes. Man so obi jiro obi to so me pray ma ho hye. Oboa. Oboa ba hye. We yesudimo. We yesudimo. Me pray. We yesudimo. We yesudimo. Me pray. Yes. Amane hye. Yes. Why na jiro obi ati no? Why na jiro obi ati no? Why na jiro obi ati no? Me pray ma no hye. Oboa. We yesudimo. We yesudimo. Yes Lord. Yes Lord. Me pray ma no hye. Yes. Me pray ma no hye. Me pray ma no hye. We yesudimo. Ani so bia. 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 We yesudimo. We yesudimo. We yesudimo. We yesudimo. We yesudimo. We yesudimo. Yes Lord. Sasaya. Yeah. Obashye. We yesudimo. Oboa. We yesudimo. Yo wasachi. We yesudimo. Yes. Yo wajiro wachino. Osi ampene ma yanhye. Awurade na eje na djuma. We yesudimo. Obashye. Obasue. Obashye. Obasue. Obashye. Obasue. Wosuno. Obasue. Wosuno. Obasue. Wosuno. Obasue. Wosuno. Obasue. Yaliano. Obasue. Yaliano. Obasue. Yaliano. Obasue. Ekano. Obasue. Ekano. Obasue. Ekano. Obasue. Ekano. Obasue. Ekano. Obasue. Ma unso obi fie ni be ni na apem ho miensa. Imane hye da. Ode na apem pempa wo fie. Yesu. Na Awurade yi kire me wa ha. De waka ne ho ntam. We yesudimo. De waka ne ho ntam. We yesudimo. De waka ntam. We yesudimo. Esa wo. Problem we. Yesu. Every was so. Yes Lord. Waka ne ho ntam. We yesudimo. Waka ne ho ntam. We yesudimo. Owo bofo. We yesudimo. Won hia no. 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 We yesudimo. Me who say to me when you meet to me bowra. Yes Lord. Any pansu bi wa ha. Ye be ka Jesus now to us 3. Yes. Awurade to me be bowra. Yes Lord. Ka say Jesus. Jesus. And this will be more true. And this will be more true. Aye dia swam. Aye dia swame. Minti me ne me ho. Minti me ne me ho. Jesus. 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 Sonimu. Yes Lord. Sonimu. Yes Lord. Sonimu. Yes Lord. Kabajandaraba. Yes. Kabajandaraba. Yes. Kabajandaraba. Kabajandaraba. Yesudimo. Kasabrabomu ne so. Abrabomu ne so. Abrabomu ne so. Abrabomu ne so. Asetramu ne so. Asetramu ne so. Awariamu ne so. Awariamu ne so. Ajumamu ne so. Ajumamu ne so. Memamu ne so. Memamu ne so. Ayatetemia. Ayatetemia. Awariamu ne so. Awariamu ne so. Ayakumiko. Ayebumiko. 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 Jesus. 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 Siame. Last of yame. Last of yame. Siame. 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 Osio. Siame. Osio. Siame. Osio. Sesia. Osio. Siame. Osio. Siame. Osio. Sesia. Yes Lord. And this was bunny. Me crab na nwan mfrim. Kasa yale ne so. Yale ade so. Me crab dwan mfrim. Me crab dwan mfrim. Ahohiahia ne so. Ahohiahia ade so. Adwendwen. Adwendwen. Kodanda. Me mayimu. Me mai. Adwendwen bebre. Adwendwen bebre. Ene so. Ene so. Me kra. Dwan mfrim. Dwan mfrim. Dwan mfrim. Dwan mfrim. Dwan mfrim bia ye ho. Dwan mfrim bia ye ho. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh, worry. Wait a way.
awale no ye do ba ne bra o se wale no mpacho da bi ekoware no e o sidem ko ware no si na woni mo no na atena da me fada yiem wanam di hu fada yiem na di hu no wana di ne ho adanse e kire de nja me kasa obi gina wale anim obi gina wale nti ne ho ade na wo ye no obi na e hyew ma wo ye to be face problem asa wanye oba wo se ne pani de ti ye enti wo stress pa Bumerate. wana gina mu sa wale no wana gina mu wale no no offer Oh, bonsam kesema urade. Bumala so pinyame. oniama nyina sai enya wono ne wo wife no enti oniama nyina sai me kan no bigina to se enti dian enya wono ne wo wife no ose wankasa kura wonim ba bia wo school samwadru ene wo ba ose ba bia wo school samwadru ene school nankasa wo wie ene wo ba ne school sam tese fama no mpacho wanko school Oh, somebody sa. Oh, somebody was from. ose anu ni nti ade na nkreke da emfa minso bi gyancha wale no ebeboa ware no agwo de mo kotena ho ya wo mo honya na afiri wale romuni wale no be wale wo hana fa ne ko omo anu omo ya na so no enwade bi ware wei awale we na ma wakwantuo wa dwuma obi bia sei ya de sesan ka akọ wanim samre kran ka wo te Canada processing a we ye Canada we ye he mpacho Canada Bonsam kesema la so pinyame. Bonsam la so pinyame. Oriya na de fufuro. Canada processing na we na wo se David Sadema was straight ma sa de we no ma ye refisu de no e ma wo mo ana no mo ye ne de visa ma ho awrade no men sem biara awale bia wo wura mu ane bibia asai awale bia wo wura mu ane ne ma nyina ya basa Jesus. awrade hu ne mobo na pamo edi akire tumi edi akire Jesus. fa ho mo gye no Amen. tumi gye no Amen. fa wa ho oden gye no Amen. bansa tumi nsa sole e wo foforo yem e wo Yesu di Amen.
nyame nhyira wo bibiara me di Prophetess Faustina okyere awo nyame de mato asafo Jesus in charge prayer ministry ano asafo ne kase power asante Agogo ye prayer camp kase pa awo nyame de ne difuo kokodrufo enwosra hye me ma ato ano enso ha aye prayer camp ba bia wo free tamale takwa ehin bogoso ehin ba bia esremu ba bia obeba asante Agogo ba benya ba bia da mattress bibia wa ha na the problem na ba na awurade afa me so ahwa ya ma wo obeso hye me kuma sei eho ye fiada abua kwakropon bomodi abla sofulai wudu sofulai no betiti e pa akropon abua kwa me numbers ni go screen ase e twagu wo fa me number ni mu ba ko a na wo hia me fiada bia ewo kumase abua kwakropon obete awurade nka obete awurade to me nka ensayo obesa hia me Accra amasaman dobrogo no eho ye buna de bia bomodi adura amasaman numbers ni twagu screen ase fa numbers ni ba ko me wo ma me wakra me hia onyame di fo me wakra me hia me wo ma me hia wakra ebre de bia ni me mompunimpu na awurade ebe ma wo solution ewo problem ne ho abrochire fo nso me nya amomo de wo kru krata asem de wo babia kwadi sensem me de wo bankrata asem nkoyie me wo page kese wa brochire eno so hia me wo ho eno the number ne ba ya de ba do to page no na wo no nyame di fo abompu ne abrochire ba bia wo bia pese oba ya line so no e say me ade to page no awurade hyira no nka ho no ntenanim kyerɛ ene wo ho maame Prophetess Faustina okyere mompunimpu na awurade be ye nyame ama ne di fo aye ne di fo awo sam ne haw akwantu sam ya de koranko bambo na wo pɛ yedie bi na wo pɛ awo bi na wontimi nwo awalesma ye bisi basa usika nyina hye ekate adwalo wo ne wonya wo bema bi di wasim oba bi di wasim godun sansam ene prophetess onyame di fo anwosra hye ne ma emompunimpu na awurade be ma usoroshi ewo problem no nyame hyira God bless you nyame ntina ne mu kyerɛ on kan ho me dɔ pa na Kristo de wo dɔ kyɛ me baba